Ode share maybe I will be a memo akwaba edeba Adom TV. Dwumadie we eye Nkuranhyensem bre. Na me amti dwuma me de dwumadie ho cha me eye wo somfo. Apostle Dr. Nita Kotego. Me gidi sa ho ye. Why crowd say oni beto na montio we. Ene so maba mental toughness. Adwemu ahodne. Ya na yeso ya tintin apomu ye die do anepa dokono ne ampese ne fufu ne edi. Se be ya yedie mo be yadine. Na wada yie na we die mato yie. Na ya o misa on se adwen na odi di dwuma no. Kwan ben so na otintin wadwene mu. Na kwan ben so na be fa ye be hunu se wadwene mu asipia sita. Onipa ya na ye de ne to nyoma eso ni mfaso so. Na ye gane ma se be on faso na ya brabo edi yenya. Ade ehu hia wa brabo mu ye wadwene. Onyame bo wo no o ma 3 elements. Ye fe ba ko honam body ahono we. Ena ewu ana ekọ. Ena ba ko se fe no honhom spirit. Eye ahomi Yankopon ne hye omu. Na eye onipadua ena o spirit na ade bi da mfimfin a ekenya asa na ma mienu we. Ye fe no soul ana wadwene. Nse honam beto yie. Se osusu beto yie no. Ne nyina so eye wadwene a wodwene. Entimi de ya me sode a ya me pese me kenya madwene na madwene nya hodne na nyansa dokoro madwene mu na mpo me nyansa bebubra sabi adwene a emu oha no e manipadu ya sabi jimi edware no na sunsun mu etoba ha banantem. A weak mind is a weak life. When your mind is weak, because the quality of your mind determines the quality of your life. Wadwene nyina so no ene wa brabo nyina so sabita frache me hu obi a akosua law a ojina capital shop a otwi we epanua uko law school a oye law uko medical school a oye doctor uko nursing school a oye nurse so uko production team a oye producer wa Adom TV ebia na uko sound school this osmosis what is sound echi ade bia wo sua go adwene pon na wo yo nse wo sua ade bi ngo adwene pon a better no ayo na wo yo namafo eno anse me ware yendo yakoware ye ni awade mu nyansa ani aware mu akade nti ware aba mfie me na eja awade bebere kwase me asofo sofo ori Nyankopon ho akwankyere Nyankopon nyansa endokro no nti aka no opobo ena nkomhye hu ena wo hye ose me honorable se obenya nyansa ye de kura wo man apare no tokotra wa sikadie basa eno ofre sa mamu e kan obi obu aman so a oka aman bomu ebo aman ho ban e ma ankrankra ho to won enti adwuma bi abeyo no ehu hia nimdie ni nyansa enti se de wadwene adore akodo no sa na no yeso ebedore akodu ababa wo boye se enkoyi a emo bi sobo ni nyina so ne se wadwene mu so enkoyi watenkam enkoyi ukasa mu enkoyi. The appearance on your mind will determine the appearance in your life. Nyoma egu wadwen proso. Ebe kire nyoma be wa brabo. O sode a sebe nkomo ahu hia na wutie. Ebe den na wani age ne mpo asam to wa onya no yie. O sode a buka sebe mfaso ni so na wokenkan a Bible ne Quran wo ho a betime ahwem ade na ode abo abrabo ho ban. So that's why Adom TV, we Adom TV, we need to go. TV as a winnia. I yank Kenya Sam and show Ukraine and our here. A bed then I mean some of Kenya war no bubra. No matter what I shall and the Tamajan Proso and the Kenya de Abayo. Young Kwa fan no say wa sabi on poye. Sabi Najumo and Noye Ecosipi. As some 2 124. The future out there Tieno and Yawata Ayo. Enti abrabo me se wo nyansa se dia adore akoduo no se na abrabo so ebeye me hu obi no ahe ne ho atade mu ameti hu nyansa e do ne tim se be ntare hye eche nyansa e ko tim se be se da wakura wanim ayi wuti kura kire nyansa wo tim na obi wa no de a me hu nipa wo yo kasa beka enyina so ene nyansa egu wadwen ponso empo woni ye de ne yebi wo de na di a etimi kire nyansa egu wadwen proso be hye obi no ne me kasa
me say do gina ho fa bu ano apu na fu tawe me say we na dwe wato si obo no de sa hye na chi obedede me bo so no bo akimbo obeche so e mama obi anyina ho e che nipa woyo even said obesira fa kra but me say we obesire atwa woyo ana bobu ukomu ne sidi ekra che so ye kronfo said obe na ni kra hwe wo kra no e che se obedada oba me no kasa be ma na ba ho no ahye no kama ya no ahwe ne nyansa o no kasa esa sasira ne kotra na enye ne honam ne sika e nyansa gu na dwere post na akọware no na sebe ko ware kwase a odin kwa asem kire wo mame nka biom sebe one kwase akotena fie eboko so tafre a odin kwa asem na kire wo na fa nyansani a okanya sansam na kire wo de wo na adwene mu no e na oka kire wo enti media mepanyonko a sebe ene gire ti na adwene mu mepanyonko a sebe nyansa adokro no mepanyonko a sebe osua hunu papa mepanyonko a ne kasa ede mepanyonko a ne ye esomani na mafa nyonko me makwan e ma sebe tafrache obi ye huhuhu sebe akwasampa bura he ne ma efam nyonko sa nipa me hia no a ma na akwankire eche nyansa na magya no ho braba ye boy woni a woni won eboko so atafa woni esan na eche osuban cheme nipa numu a oben wo afam onamfofo wona wagya onua bi obi ani adwuma ena obi afa onamfo kire me sa nipa numu na bi so say de na ya wonya free wo no ho aso adwe a wode ba wo no eche ne awo no sabi won komo ekenya wo e ma nya subampa nipa numu wa brabo ebi osofo kura bi so say enioma a wota ka kire wo no ebu abamu ana hye wonkura enioma ebie wa adwene mu e ma otimi kan ho hye ekoba bia woko asunoma o ka kire na ma oda yeso bam sabi wo hiani okofa hiani nyonko aba de no aboaho yana usi abrabo so a pe obi a sabi o nyansa e kire ho pe obi o nimde ese ho na pe obi a sabi na brabo atoyi ese ho me mame kan semwe enda papa we ase fe na egya kowansa ehye TV adwuma ase no papa we na so mensa na wa kwadre nya TV adwuma mu iye papa na mesua na adwuma ene mene sabi me nkofo bi a sabi ye no asate adwuma no na me se boma na mo dabi enti abrabo a ye boye bi de bi achi enzo pese onyansa edokro na eye ma pania we so nyansa yi na me nyipa a odikan a onyansa me pena sempa ya wan kire me na me mo bibie onipa ne nyansa somani eye magya onyankopon wosoro ona me kan ne nsem won ne twa konkro mu a ma me nyansa metu abrabo enti me de ya na me ye bibia me dan no ebisa ne se agya me mfa he ya me ye ewa kwan ana eno je se me ye kristo na me ye kristo ni e je me tie ne nsempa e bu me bra me nkohwe Nigeria movie enkofa akiem popo emfa bu me bra ko Nigeria movie a wo ye odo na odo sebe eno nya me bra no me do enyina so ejina na ma me yesu sanso I live my life as a loving partner based on 3 elements: passion, intimacy, and commitment. Can I repeat this for you? I live my life in love with others on passion, intimacy, and commitment. So I don't want movies to tell me what love is and what love is not. I love people with respect. And I love people with a forgiving heart. What I call tolerance and forbearance. And untimi nko hwe film, nko kind love story book, nko so nyansa mfa yodo. So do nyina so ye muchia, on se muchia 9 ye mensa. We ye friend passion. Me kondo ni pa me boko so atafre no. Ni ho ye ma kono na osombo ma me. Into na ye me number 1. When you are passionate about something, that thing is your priority. Me pewe ba asem. Me pejam pedu asem. Enti me passionate about them. Me pe me masem. So I'm passionate. I place them on number 1, my list. Number 2, intimacy. Enkitahudie, giving and receiving, and giving and sharing. Intimacy. Semi no bedi nkomo abehye onkran. Semi no bedi nkomo asabe awerho nka wo abufuo nka wo na da bia benya ne gye o wedi mu. Na empome nkomo die be kire okwa abefa so
ababa to yi ntimi nkomodie nyina no nkranhye na de kire nisu ehunu kura commitment metumi ho asiwa ma enegye mu o wabre mu o ahwase mu o so de mu o me no enam. This is what it means to be a friend and a partner. To be passionate about me, to have intimacy, and to be committed to me. Make us all here Ukrainian. So I never want to be my own and catch it. Catch it on the fin there kwe. Ni ame nam no me kombe dono. Na akono mu ono mema no asomba mame. No somba me mema wa me number 1. Number 2, me kondo ne wiase me ndi nkita ho abri biara. Na me ye bibi ma no so bibi ma me. Ni esakra mu eye ne mafoforo na esiye na eye pepe. To so me nsa metumi ho asiwa ma no ha me wo ba bi na se me so ade esa adwa mebe se sia why what did he wa hono na se metumi ho asiwa ma wo ye die na awere ho kura na media abrabo aye bui na egu wadwen proso no ene wo ene me giri se meja bibi egu wadwen proso onyame nhira o onyame nka ho na fa wo na ase ka mo na me fa ma weba frimpon eja mpadu eja Abraham osmosis Michael ana Adom TV adwumayefo nyina wo so masene na adwumay ba mo ho aha na meja wo na masema a metaka ne se woni twedi amponyankopon entena